Unebe mawanya ketiapa ewa sasiso Ewiasim mubasum na wansum ye die fanyina mose wansum bisa usum ye maketiapo enne enije ti sompa die e maketiapa sompa die sasiso emenije Sompa FM Sompa TV maketiapo sompa die MING Bichim wafidi ene to sompa FM and TV Nebema wenijie Ene aketiampa Nebema wenijio Sabra boy mo dajini Be natural suna udi ewunya Nebema wenijie Naketiampa so kamu Nsiano anopade sompa fie ha de no abusua abo wasana ene yewomu no da toso nwotwe e obosome nwotwe ne mu e wo mfempi mienu na aduno ensiamo memene danso nya de aye memena da basa yi adom wama yada jonku papa bi so ama adepa che ye no ensam a yensa ntwerofo anante ho wo mo sa ho mfifiri aboka hire atoso na wo mo de atosamufu animu a wasa ni nyina mu no edi aso tie ayasa takra uhia bia no pei eni wanso so eche na ahweniwa eno nso uhia bi owani so ye de 12 seconds yebo na ebe no yemfa na ase piesie emma ekoba je sesempre mu adanse hu ne mapapa nyina na jasu ne nche ne wo wono na aba aboso aso yasene ana afi Leicester Company Limited a wono mo ya Yas toothpaste and toothbrush no wo mo nso se yentwi yense fita white ne wine no na yemfa mebensen no mawo na no pay efren kran sompa 106.5 sabre kro na kumase sompa 93.1 ye life also Adam for radio France abrochima mu Paris Mountain so ye ho doma 100.7 doma hinkuraja usu bema wone dom no wo moto pete e makodi wafo nyina nya bi e wonso na osaje fo se ade yo wotie di free 90.7 na chasa ye bono afom ho a ne moye wona puye eno ye nkransa babia nana kwa mba fo nkransa ma hene wotie free no sompa nkransa no a na afi burun champion du akwa babia nana me yotie di free sompa 106.1 ana afi ebia na wo bono ene e ma wire mfio se oje amansa bo ahenkoko na bobo ano pe alaji be kwa na abro sanum 98.9 wonu ma wo man kese mu nyina 106.1 kingdom wo mo fa free ho kene Urban Radio e live ho ena decoder no so baby FM stations no wono sompa ye gina mu denden Facebook ho anopay St Augustine favor wo de yanam so sompa 106.5 FM Accra ena fe sompa FM live ene YouTube na waba so obapa ya ka ekire ne dom na som 101.1 sompa takwa www.sompaonline.com ensem ni nyina yewura tabo ata chechira koto okwa wo hwe wani so no na wo satie wasom anopa ensem ni binie Empanifo wondi wonchuma ewo Greater Accra Regional Security Council ye chaniti afra wanom resek no womo etwetwe ensase a eno no ben teshila go no ehwo no enafo makoma kwaduonu bako eso omo sesa wo kuku no omo kaka anya sa die ebedi wonom ene asante mamu sa anso akoso na we de Rango Construction for ena wonom ne womo a ewo Abrepo Junction afa ho ede fa so amiamfam ho no edi nkomo se womo sa aba na waba abaye ntagenje wo ho no na wo asante mantam ho a wopiemu ewo bantama abato empesua so a womra hye badwani ayononyafo Francis asenso boache wose esuma dronie edumu adehye obantama
watu anamon bi ana ade hia wonom wo akufu krodua eno wo mfimfini mantam afa wo mo so so akere kwakwa dema se wonfa wo mo haw emfa so mpaka se so na mpanimfo ntio wo mo akwan atete awiewie adehia wonom ewo so manya wo mo buafu wo mo tintesu kwakwa de achempanimfo wonom kiremu se ensu a eno no ese empanisa water is life no wo mo de wo mo nya bi emu sam na manopei na yebekwa amanone eno so Thailand mamu ne yebekwa na teacher ni a ya bone tuo na ya kum no obra na nasuafo gina ho no na wo mo abo ho amane anopei triple way man eja pia APAM DADAA mene ABENA BADU ADEPA KWOFIE Afei ensamno entremu ankasa eni ebusuo betimi ahia yen ewo Facebook ne so eye SOMPA 106.5 FM Accra yen share ni ngoma no yeseda wo ada na wa like page no e de ama yen na wa share ama foforo so enya bi wadwen kire no na wa manafa kase ho de ato ho no brebe kire a na yabobomo e de asomo ye hyansam no ase empanimfo wondi wonjuma ewo Greater Accra Regional Security Council yetwa wontia efe wonum resek no empanimfo etu anamobi enura opani a wono oye enkranmantam eso ani ma Linda Obenewa Akwele Okuru ene ne empanimfo etutu wonum enamu am wamo ekopie mu sɛdeɛ wanom edi wamo adwuma ewo Kweshi Lagoon ene de ekeka ho no empanimfo se wamo kopie mu ewo Kweshi Lagoon ho na die sebi adehie ni bia ye yetimamufo yaye ewo Lagoon ne ho no udu ho no asabio ububefu esanse wo mo enkrochi ensase no eno eda eye Lagoon ne ho no entini sensuo no eye sedie eyiri pe ubehu ane se efa adehie na eku wonom na ese japade na no so ababa be ya adeswa ede ato eye municipal no so afeni yakope mattress yakope mo yakope anwa yakope toothbrush pe bibia de aka wonum gere esi wonum eni ni yesanso kura ebo wonum ka enso wo mani da ho pa na aye ensuo no asase no wo makobɔ sesen ewo honum a wonum ete ho entinu ma me Linda Obenewa Akwele Okuru se wanum emma safua no enefua pole aduonu baako esi obi a emfamfiri ho na wase wanum kopie mu ewola dade kotopon na sede wanum ede wo mo hyehyeye egu akwan mu no bibia ama na akoyie na enra wabra no ne semtrafo kasa no wase wo mo akopie mu ewola boma na laboma ho no wanum guso a wo mo edi enyama egu akwan mu pa sede be ya wo mo dwumadi o mpese wo mo di ema ensu yiri eba sebi wo honka na me honka ni afa de so amegu aba ne kom no wo mo ho nkyere wo mo no bibia betumi akoyi maame Linda Obenewa Akwele Okuru nensam eni. We are here to undertake a demolition exercise. This is Kweshi Lagoon, and we are here purposely because of the flooding ongoing within the Greater Accra region. You know, we did some demolition exercise, some time ago. It doesn't mean that we stop. 48 engineers has taken over the exercise, but today we are here to support them to make sure that, we reclaim. But on a second note, we were told that the occupants, they've not been given enough notice. And so we are here to let them know that we are giving them within 21 days. Those buildings that falls within the buffer should be ready within the 21 days. Either they demolish themselves or RESEC will come back here to do our demolition exercise. And so we are here to assess the Openia yeti ninkenyi eye enkran mantam no eswani maame Linda Obenewa Akwele Okuru wono enenra wone RESEC mpanimfo wonom etu anamonwo a upie mu ewala boma wonom ekoho ya wonom ama adehia wonom enkrochi eye Kweshi Lagoon no ensase no wo mo agya boso abobo on authorized structures na kyerese ya ma kwan no akwabobo sesen bi ebe nsuo ni yiri pe ebe fawo ebetimi kura ama wafi atiasefo asase so no enafua no aduonu baako se obi anfansesa ne kuku ne nkaka na anya sa wan mo ba ene ye dwirigu na wusu a wode nsamtwofo edi mu nkomo a ya dane akire wo sompa so e de asomo na chesa wo modi kan abo amane ene ntia bese ya obi bia apa so ofa no tibi fa firi ho na nya nkran ko
na che se ekoso wo ba bia sade na no mpanimfo ka se Ghana na aye construction site ba bia construction ye adwuma na uduru asante mantem nso a tempo ahodo e wo ho ni interchanges no rango construction na ye na eno na ba abedu wono mo a ewa asante mamu titru ene national director edema Department of Urban Roads Engineer James Odro Amo Godfred one ne kasa no wacha se phase 2 ne local roads any overpass Aropo Junction afa ho ne se wonti wo mo a wo shops e wo ho titru ne wo mo a wo de e wo kwan no ne kwan mu ankasa wo mo sha se nyi wo mo niema ansa na mpo wo maduru ho e de excavator na ba besi na yewra engineer James Odro ne nsema o de to ba bedu anim ni some Anumanji, and Abishakura, and when you may have by October, you may be at Maka fashion. In the phase 2, you realize I said the church may be a tree. What you can phase 2 now? Nanka, you propose roundabout sign. Can I tell you now? You're getting now. You have to pay, you have to Nina, I have 15 kilometers of routes. You have to Nina, but at least I am ama awon high kakraba kenya san kazesi wa ikebe west wa e dey sese individuals aye peso obi anya abotre no obi ati asese ni ye bu nti ni na ye no ye yen so obi bi ho be che no ne mo ye se obi an ho beto no eye den development there e be affect obi kakra e be affect obi bebre but the papa ne say ye nyina ho beto ye na dachi bia no ye manu etim na no e ho ato ye nsa bo bi ana bi Wano ana National Director Edema Department of Urban Roads Engineer James Odro Amo Godfred na ewi na adwadifo a wo mo wasa ansa homa no ho no wo mo frɛ ba ha sɛ fa akɔ akɔ no bra ne yeso yenkan ye de ntum ene ya so ka si ntu ye ka ibeti etu na se kwa na beti matiki be 6 months ana se 1 year ne ka di la fo ni esu se o ma ya bra kakra se na ka be 1 week ni na 2 weeks ni na se ke bia wa ma elu ade anchira ka de etu ya ne de ko nti no ya be sire dia ye de mamunti ye da masime dure alright you say money for bro ha you for money ne tuntu ade ya ne esu ya is ka de ya Momo Kuska Kunda level. And then you have those very position without me. But yes, that's all we had. I didn't know, but you did they should do it in the months. I never mind if you only eventually they won't come to a party in yeah, yes, listen, yeah. I'm going to say, yeah, or I would go for home for some time. So, yes, I was there. Yeah, no kind of I guess we had a so you could have you say, oh, Mama, it says, we adwadifo a wonu modidwa ewo efri soame say ye ne rana bat no so bobba de ba besina kwakwesi Arepo Junction ho adwadifo a wo ho na wo mo ene ba bedu di nkomo say etuo ne de nha adwene o say wo mba wi adwuma ne ntem na mo ye beka say wo muntu na ye ba be ye ne sesi ano na adi mfiem enne wo mo dadwene Yada so agyinamu ewo asante emantam ho a na yenkopie mu ewo bantama abato empesua so wo mra hye badwani ayononyamfo asenso boache na sede wadi ni dwuma afani wo se wate wano ade esupa sanse se wo hye se ade sana obepie mu ewo bantama baby etese bantama ahembronum Abrepo Junction North Suncheso Aduwato Adamanu afe boshen ampa me Abrepo impetia impatase afe kokoso asubonten na afe ohwim amanfromu a esum se kabisi awasame ya amaboboshi entrononyafo Francis asenso boache sei abo ne de agya kwa yenya ne ko na se wayama ye yenso na wa no waye entino wade street light mako 400 and wade ma sa eye nkronkro anase mrono a mabobosu ye no ehye ne mpesua esui entino empanimfu a wo mo ewo MPP amanyokwo ni mu a wo mo ye titirani ewo nkro ya mabobosu yi wade ahye wonom nsa and wo mo obia 50 ni street bobs no entino se wo ye MPP chairman ewo ABENA Bantama ahembronum a yama aduonum 50 hwe ahembronum ho
na hwa bia ye wose mo fixe street box no na ade san enye hyiren said ye be ye akuro no mu be ye fe e be pamo akoromfo upin etofam a ubehu no afa wotu wonom efo e ka ho sei e wabra na wode e ma wonom no to one of them. Internet, I saw baby, the street light, so the baby beer light in your internet. I invite assembly members. There were 8 electoral areas, and I invite some and I MPP close so each electoral area piano, there were chairperson. So I invite them. Then I invite MPP constituency incoming chairman. So, now between assemblyman and chairpersons, electoral chairperson, we are second idea. You make sure say the better identify baby. Now you're burning in us. The presentation of street lights to the electoral area. You GDS say, I don't know so much. I can't see a street light here. And now be a D constituency. It is true. I'm for a good soon be bonnet. So that's now adding put to the constituency. Abra constituency. So the window know anyway, quantity constituency. Conform ward, you pay for ward, or Munga dance. Timon phone announced with the dance. Yeah, couldn't say some constituency. Especially during MPP. Abanso. Baby, Ebeye Shrine said the Obika, let there be light, and there was light, and no Yesu Christo dia waka yebia. Na yenso ya fetching. Onenya for Francis asenso boache eyem rahye bedwani edema de hia wonom ewa bantama about 1 person so wasantemantamu entino 400 street light na we distribute to ediama eye nkrontu amakomako nwotwe a eno hye ne constituency no emo we presented ma wonom ewieye no chairman edema eye assembly members ni nyina we assembly member ewo kokoso esubonten electoral area ononyofo amoako asante Francis wono so ekasa igina empanifo wo mu nyina hyiaye anemo eda omo womo emrahye bedwani asese assembly members watching manemu na yede ama honorable Francis Asenso Boache member of parliament for Bantama constituency yamianu nokre ye sha honorable ye juma no be ye deny den ba efie nu sha honorable you could so de so kane ade ye dia dance say afibia me yankane say panko ye mpeso so enko ye juma na constituency ye munya hai no regia so ya danase enyan kane anko boy school boy akwan boy hospital boy police station bibia afesu krade ye ahoho akwa ma me mo a e be oba bibi kakra e de ye adwuma ono amosan e so mase nyina chi na Bantama constituency assembly members ye gina ya kase ye ono aboaye no se yakpo nhira ene patenten se nyame emfa no no and be onya ho no to so sa nyama ye na be so libertress no be aso be bisa for more be bisa so man ha ni nya ye e dia support on so adwuma as a captain planet no when the 8 powers combine it forms honorable Francis Asenso Boache nyame oisla Nyame enhyirawo asantefo bekase yedase bia yedase bi mra biu enti no said ye waye die ayefe papa foforo nhye na wonem ensua street light ne die ewo empotam amambe bia ekoso kama e ma akoromfo no kora emewia yen ene die keka ho assembly member ye ono wokokoso esubontin electoral area onyenyafo amoako asante Francis wono na ejina assembly members ni nyina anemu eda onyenyafo Francis Asenso Boache womrahye bedwani asesei ensemi nyina no yensem training bawa bedu ene tosumi enokre na unumu se enkane ya omo ka ho asemi nyina de ama onabo Asenso Boache ani abra wode ko wo nyina no ye adanse a wo mo sisi wo ho na baabi esumaduru wo mo saa dan nso wo mo si ye nyina ubusa ombeka sa ekobagesi wo ena wo moto adanse ho ne amapana no pai me koso akamfo ama wo de enhwe wo adwuma no ene akatu efiri mu ba se wuntimi nsi dan yo hwe ekobagesi na de ka kire no adwuma a wo yo ne de efiri mu ba wo be mo wakwankyere woni we ba ho so no na watimi asi de wo mo sisi ni bi na nkrofo fie etenatuo afiri wo so nti de ade be sa ase ekopem de ade be wie no ya hwehwe no wono so waye semframa o ba bia enti mamini kan fa na homa mawo na de wusum na busa se aha na migina onkrabata no wo hen na kwan na yeti ama 0244 419 393 0244 419 393 ekobogesi ahoma no no sa na 0204 355 050 anopei wono na aboy aboso a yenya ahode na yebe nsen na mawo na mom yemfa se proye nso enkasa nkyere ema obi ekwa onno kasa no
just as efe and who say na honorable amwako wo kasei wono na ne se na efe enti dwumadi ekura beba ebe fre bi so wo meda ase wo so no yeso da hwe de ne se ase efe na watimi abeka thank you ye da nyame ase no ne ye da wono ma dwumadi ne nyina hye won sase eno sa no wo mo the Leicester Company Limited for years toothpaste no ene ne brush ne na etwie me kan fom a wate eno ne brush no Bristol's no eye papa ne bia nya ne epirapira osen achi nam no ebeyi njampre ne nyina ne nua ne na kaka osentem na frim no for na adeda osen ase no ne nyina ebeyi afiri ho ama pai fita asase kirema afa wa ahodo total care whitening ena wo mo heba enti enunkura duro eye Leicester for wo mo ya toothpaste na 0501 619 588 anopay wo mo na aboy aboso a ensem na edi atwaguo e wo radio no so Facebook ene baby information centers na atro e de apete ama ene ye memene de ye duromadwa no Kingstar DJ wabie de atomo saa e wo sompa duroma ene ye wura mfimfina fam ho kwakwa de maboboa no na no nso ye kwa akufu krodua timamufu a wo ho asade esu pa ma ato nananom ena nananom afre kwakwa de mase sompa kase de ye de aso atofom ye ni nso ye de atoto ho ahwese baabi a ha wo no won beso kire mu a muka ya na mpanimfo ne de che sansa mo ka no krenti enti ye besre mu ada momfa mfa mo fidie so na mpanimfo aso nte se krodua ye no akufu krodua ho no ya akwan nye ensupai ye nibinom enti wo mo hu ye mobo no man ntafro wo mo kye ne kakra no mo wo wire firi ade hye wo akufu krodua nso mpanimfo na asem ni yawo challenges bebre ewo ekufu krobia kromu ha ba ko ni yensu asem ya de a ha adwen papa pa se wo hwensu a ye no mo na ye sadi dware a nkura asem ha adwen nti yensu asem aya problem ba ko a ha titru afi ye wie de sanso a yawo ye kwan asai papa pa ma wo ba behwe ekwan a ye fa so efri adewukwa eba ekufu krobia besin ko bodwo ase a nkura asem ha adwen ti no eyire ma tam nsu no topa no kura no etiemu 2019 hono na so anko ekiri ndi o ma pressure na benda so ntono so bia emma papa na na mo ye ma kuru na nkasa o kuru finfi na mo de solar na eye ntono so bia sisi azu ya no epio ata ndi dia yari ya dia dia ne bura na yasa na yari ya dia to be no so dia tisa pio ata na ade se dia de tu aban ni mu so ma boy no eye yasa kwan na asa na yesu nso na ya expect ana DC kalala ena MP ene a woti ye mpanimfo a wo mo akufu krodua ne bi ene kasae ne kwawie no odi kura wo no na wo akufu krodua sa yese wonni pani adue ena wo nso ne pani no a due nai KWOFIE no ne de a wo de to so ni meba egwaso no na esese mehwe de akuro nu etifa na kuro bia nso no ewo niti anasa amamra ayeye ma eno na ekura kuro na ema kuro nu etumi tumpon na yehwehwe mu ne yehu se amamra ya na yeye wahe amogya ye emfi bebre a won ye na esane ahunidi a eni hanti ama famu nsuo nu sukura no ontumi eno ma yeye nti ye besra ban sesane a me penifo eka ye no ye behia pipes e okuro mu ha afenso no jana bia ye problem aye many DC ye hia ama me de ho asem ato nani makon office ono so abakuro nu ababehwe kasa mede no hia kan ni nyina no ababehwe bababehu se de America no etisa ade ba ko a mede frafidie so ato aban ni penifo ni madam Dizela MP obatan ba ko pa wabeje bojase anase awutu district wababehye yebo se kuwa nursing training very good nursing training ode bebre we kufu krodia ye ni na hia ama ho asasesem yetumi edi ho dwuma ntia no so ye hwe nanim se dia okaye no oba bebo aye na nursing training no otumi dia ba kufu krodia ma wei odi kuro wo akufu krodua nai KWOFIE no akufu ya wotodo anan wano ene kasaye kwa me ando ofa ena ate se woni kwakwa dema edi nkomoyi wo ensuo ene ahunidie ensemua no ne nyina eka ho bi ena nipa wunyini ema unyini no etimi ekonkan apomudin ni nyina no ensuo ka ho ana ahunidie no eka ho nti yemfiri numu ne yensanso nyina mu ewo mema famu a eno eye ensuo ede adehia wo mo ewo somenya bronu a ede agavenya wanu mu kire mu sabia ye bi ewo agavenya ho no mo a
ɛno no ɛyɛ Mount Mary College of Education Community yɛ ɛno no ɛwɔ Tepe mpanimfoɔ se mfinhyia bɛsɛ deɛ ɛwɔ hɔ nie ɛna na wɔn nsuo no ɛho nsɛm akɔyɛ akyewakyew nkakra saa na wɔadi asise deɛ akate koraa ne nyinaa yɛ contractor bi a wɔyɛ kwan ɛwɔ Agyipo asite ɛyɛ saa kwan no a wɔn ɛde ama contract no enti no so menya pɔn saa kwantempɔn no ɛso ɛna contractor no akɔtwa pipelines nim ɛna nsuo no agyae ba na nsuo no agyae ba no wɔn abɔ mpanimfoɔ amanneɛ na wɔtwe baako nie mmienu mmiɛnsa nnan ɛkeka kɔ num ne nsia na wɔtwe o a yɛmfi wɔnom adehyɛ ne kyerɛ mu sɛdeɛ water is life sɛdeɛ mpani ɛka no na wohwɛ mu a yɛasetena mu no nsuo no bɛɛ sɛ wɔha mu nkyekyɛmu abupan aduɔson ɛna boa yɛn ɛma yɛ daadaa asetena no etimi kɔnkan nene adehyɛ mu agavenya yɛ no no ɛwɔ so menya ɛne ne fafra mu no wɔn nya nsuo no nsutadeɛ bi ɛda hɔ no mu a ɛno ne di onuma stream saa onuma stream no ɛna wɔn ɛkɔ sɛ bie ɛno na yɛ untreated na kyɛ sɛ yɛntreat nsuo no a wobɛtimi anomu ama yɛyɛ wobɛtimi de ayɛ aduane ama yɛyɛ nso wɔn ani bibi ayɛ wɔn nya bi nti wɔso wɔn kɔsa ne saa wɔn ahyase a wɔn yadeɛ afei wɔn nsɛm wɔ bi kakra ne deɛ wɔn ɛfrɛ wɔn de saa tank no bubu nsuo tɔn ne bi wɔn de ba 300 na wɔn agye 250 na wɔn agye afei wɔn kɔn mu bu wɔn ka kyerɛ PURC metrɛ Public Utility Regulatory Commission for say wɔn mo adwuma ne bi nie ɛnya aboɔ nko ana de bia na mo de ba yɛbɛtu nsuom ne atum afei yɛbɛyɛ sei ne ayɛ sɛ wɔbi nsuom ma PURC ɛyɛ mo asadeɛ sɛ mo bɛhwɛ na mama Ghana Water Company Limited mpanimfoɔ ababa bɛyɛ nsuo ne di ama wɔnom enti no adehyɛ ne sɛ wɔn petition PURC for say ɛnimanim yɛ amohyɛ na Ghana Waterfoɔ ɛmɛyɛ pipelines no na nsuo ntumi mfuro everywhere. 2 to 3 weeks since we are experiencing this crisis, and it's very bad because we are all depending. I think for the time in the morning when you come here, even the students and mothers, there's no difference. Everyone from across the street, from people at the neighboring towns or should I say neighboring surroundings, they all come here to fetch water. We are having this crisis of water, getting to 1 month now. The tap have not been open to us, so we resort to this stream. This is what we use for our food, our washing, our bathing. So we are praying, and even we are praying to the contractor and DMC to come to our aid. Ti mesni aban kracha na aban uraba no wafa ho no na wakɔ wɔn sraban mu na ensuo de ehia wo hwɛ ye Facebook yi so abusua bra na bɛhwa de biaye a wɔn kyerɛ mu sɛ onuma nsuo ne da ne wɔn sabie ɛyɛ aduane anum si nneɛma no enya de bɛboa wɔnom asetena no koraa bɛmo wɔn ata yade ɛna wɔn ahyase a wɔn yade a wɔnom ɛde saa nsɛmi ama nsɛmtwerɛfo a yɛda ne akyerɛ nti PURC mudie ne bi nie monkonkɔhwɛ na ade hye a wɔnom ɛwɔ agavenya so menya ɛne ne fafra mu a wɔn nya nsuo no wɔnom ɛnhyɛ na Ghana Waterfoɔ ɛma wɔnom nsuo yɛnyina wɔ esu abusua na yɛna yɛ ho tewu yɛba yɛbɛkɔ obi man so. Aji babia no kre aji babia ampa na yekowie wa amanone nsemu no ene da ye bebo so kire o se Thailand ho no hwe ni bi atwetuo mfinse dunan wo twetuo gagagagagagaga se ne nsa na kokɔ pretuo ni bi no se ne na se de wo mo yesu tunsu ofie no na no wo ye ewieye nipa be se duonu miensa ene tuo no kan wo mo emunum de foton wo muti nananum won se do a na ebi a kyerɛkyerɛfo ene asuafo na no na de ne nani semu pa kyase me de me teacher na
mi gina nanim peo na tro kan no na abamu ano ekoba asa wono so gene kra afiri ni nsem enti de yenem ne se wo mo a ejejejeje amanfo afiri wo ha mu ye fe wo rescue team no de oye adwuma wo mba ko ya no wo bo amane kai chikun vera pom parade na wo bo amane che se wono ne de bra wonya te se nkuda na tiatia mu no ehwa na wo ye se wo ba behwe enti obeduru ho no wo se akoya bia wadi mfinhia adumienu wono no so we pira ne homoja no mo ne ehwa ade na mom wo hunu se we ya wo mo kan nyina no na nipa ni bia prepre na binom so da fom ho ebi aka ne kokko se tie bia na ne de na yede na de no wadi mfinhia aduanan so kra wo mo ma no so ententem se wo mo de ne ekọ na fe wo mo de na akwa hwe ne yade na moja pram no no wono se nsantrofo no nya adaje yesenka wo mo ne kasa na so babia no woda no na enye we ya ye kan sesi akoda na gene kra afiri ne nsem ama abusua no awira ho na nso ne nyina no emra no emfa ho ne se bio ye ba cho se ignorance of the law is not an excuse ebinu mo keka se akoda na wudie na nso yetime kere maame ne papa nom se de emu nsamote so mpaka se na ensemi ya boso ne yedi akire ye betu mo nkere e de amawo eno so ne yegina na ena no pay ensam na yede besom wo sompa no nziabre mu kase enememene da Leicester Company Limited a wo mo ye yas toothpaste and the toothbrush e ko ba jese sempremo adanse hu ne mapapa nyina wode so yasene no ye de esie e bia agya afi na afidie no waso a ensam no a e fa ye nkura bata ne nyina afiri nkran ha e ko fa asunwane tachiman kuransa doma na enokoro ya fa kumase na esan so fa kingdom ye wo mankasim na eno akwafa kane soban radio so ejina decoder no so no de na edimu ebi ne se Greater Accra Regional Security Council ye chawonti afra one resec no wamo se wamo madechia wamo akwajeje ensase ano no eben kweshi lagoon no aboso na nsuo yiri a efa wamo ne se enefua pole aduenu baako chichirikata de go ahombabo de camps mo sesam ne manfiri wo ena Rango Construction so achira se so am interchange no se wo mo ye na wo mo keka ba abre junction enti adwadifo a wo sa akwa no ho no wo mo nsesa wo ne ma se de be na adwuma betimi ada ho ama wo Ononyafo Francis Asenso Boachi Ebantama Mrahye Bedwani wasi esumaduro niye esum wadem entini street light mako ha 400 odi akosum na de hye yambo na baabi anyehire ena kufu kuroduafo se wo mo de ape akwan ena afa nsupa ne de agya bia ka won ho a won beda mpanimfo ase ewie no yesa akwa amanone eho ne yekọ Thailand mamu a abamu a wadi mfinhia dunnan kọ pagye atuo tu yima nipa be se do numiensa wo mu nyina prepre munum ati nananom wonse do ye de esie triple man APPIAH APAM DADAA enimede anopemene ABENA BADU ADEPA KWOFIE ebusua yadamo nyina mu ase ama momoni tie ene hwe ye sode so no ene eye reporter baako ebedey Ebenezer Owusu Ansa ene eye wawoda ntino Ebenezer Owusu Ansa happy birthday dear nyame nhira wate no onye okese ese wone sompa ekọ nakra na woto nsam efiri wakache ede som ye brene brado no happy birthday nyame nhira wo no onye mfiri adom nkọ adom eben